overcome. Come on, overcome. I see at the chain, the yellow, the Chichaso. Yawaha and Amakuma Podunum. Aha, and Yasam Kutua, our my share, I come in the Kuswa and Cosson. Oha and Mabi was so and Troa, a bit so bunch and a bit Badauro, and Yasam Kutua, our
Yo sabe de yawo eso de nyame kofo ya friend eso de nyame wono elane na go fuma empepe omu odi agro no ahayo biti pa anya asam ketwa na asante ma na yena na ahyase no elane de di kan na no de nya ne tiase omo baba de papa kwemo ama nananom ayefofo adaba awu adaba eti nananom akofo odi kan aba de papa kwem ama nananom asana judade no pa ya sha ase judade nananom akofo ana omo elkom eni pa wa hapa anya asam ketwa nanadio omo se ene na ko asa de ko ene no amam sajana no asa de akofo ena property ben d'abord c'est ça mutu bi sambe nana himano emi se okon crash esa akonfo no ye wo ohina sase so na ye kom enti amamre kwa no de yesa ye ba aya akonfo nyina ebe kira ye do na tumia ekita ye no ebe yi akira amansan na agura ye di ne adwumade agi yasantemam ese ebe yi akire obia area aja na nahima akwan ntina ye ba no nti amamre kwa no sa na ese ye no ayoro ho na aka e na ye ni na abre na ese na ye timi edi aguro ye nyama ahodo edi aja ina na no akwan anatogbe oha ni na mekasa mi pie basa na mi pie abontia na o se bibi esi ana asem kese de esi enti mabedu mehia aha asantimam ni ahifo nyira me mamudie ni akonfo a omuba abeta ahifo ni nyira no mi da mu nyina ase na ikura no mi so be ba no obia nim se na mi ye mi dwuma afa me no asa me free ano obia be hu mi tumi a me dia ba ha mi senteni a mi timi ye wo ekuma huro ahifo ni nim nyina no ese mi che bibi ansa na me free ha ko enti enche ye chose ohini ni ba dwuma na fra ya sorry ya grown starting obeye bibi o ha pa nya sem ketua
Asante kwa kwaso club ya Asante Kotoko hene otikrawi blawi awmaso na setu abebio na nani abre ato Asante mai eni abese no susai na debo esni na watinte wodi ogina bra wai otikoko so ben obi ahune mobo emu aya na Asante mama odamrifa abambofo enso ewa ha yi abambofo wa ha abambo no emu odene Asante yene guswa na Asante mani abre na efia dai esanse Asante ba du pon kese bi pa na etutu amada bre kese abeda ho Asante mera wate kokoso na se to abebio wate krawi brawi ahoma so Kwa baba champion TV so mejumoso ana wadama udi mutindi comforter ana comforter ana wadama ana da jasha na santima eyase na mako moko edi asam na abaka acha santima asma meka acha santima ni say
akɔm firi tete ɔdɔnkoma na ɛbɔ akɔm so because of sabi akɔm ɛyɛ bɔnsɛm a ɔboa ɛyɛ tumi a nyame bɔɔyɛ ɛde maa obiara ti akɔm efiri tete nana ɛhyehyɛ ne amaneɛ bɛyi ne ne mo yɛ amani a yɛyɛ ne sɛ ɛyɛ na nana santehema wɔnya ne bɛɛbi kɔ na kura no ɛnɛ na yɛgya ne kwan na yɛne akɔmfoɔ bibia ne yɛdi ka yi ano ansa na tubo bia ba ɛnu nti ɛne ɛwɔ ha sɛ yɛbɛtwa kwan bɛpa kyɛw daa bi bɛpa kyɛw ɛnɛ de akɔmfoɔ yɛwie yɛdeɛ yɛbɛda nana ata ase wɔse ɔmo na ɛbɛba bɛbie ɛkwan mu ɛda nana ase wada wo ma na yɛyɛ ɔyema yie nka nana no akɔmfoɔ deɛ ka mode berɛ sɛ ne wɔ yɛwɔde berɛ bɛbɛ ɛne ɛdi ka bɛtiatia asase no so ɛyɛ amanneɛ wɔ so ansa abɛyɛ ɔmama yi no ɔyɛ nkwa wasii no bi prapra na yɛka dopo kɔmfoɔ a wɔne hwan dopo kɔmfoɔ a wɔne hwan dopo deɛ kɔmfoɔ kwampoku kɔmfoɔ bonse dopo kɔmfoɔ ne wɔ mo mo yɛba asantema mu yɛ ebi abrafoɔ hɔ dopo yɛ brani ma santehene wɔyɛ brani yɛbɛda na akyɛ me ase kyɛma abosomfoɔ no yɛkyɛ ma abosomfoɔ ne bɛnoba wɔfoɔ no ɛsɛ wɔbɛnim kyɛma abosomfoɔ wɔka me a ne waka asɛm tumfoɔ bosom no tumfoɔ akora no nkyɛkyerɛma ne bosom gyandwuna ɛma kɔm ɛna mpuntumso na ma matakene ne soɔ amammerɛ ntontere da ɔbia ɔyɛ bibia biara ɔmagye bi wɔ asantema mpɔ bɛnim wonya asiadu abagye bi wonya sika abagye bi na ɔnya biara bra ɛgye bi ɛna mene ka kyerɛ wɔ na menkyerɛ mu nyinaa mene kyerɛ ma abosɔmfoɔ kɔmfoɔ mɛnsa bɛnim mampɔ bɛnim mopɔ mempɔ bidiɛ no so mobia wo me mene ka kyerɛ wɔ ɔbia yɛ me kyerɛma akɔmfoɔ ne ɛhim soɔ no kyerɛma akɔmfoɔ atomfoɔ nyina kyerɛma akɔmfoɔ nana togbe kagyinapɔ wɔn a ɔmo sa edi n'anim ɛna mpempe ɔmo so ɛkyɛ ɔmo bɔbrɛ yi nana togbe kagyinapɔ wɔn a ɔmo sa edidi n'anim amammerɛ ne amanneɛ ɛkɔ so paa ɛnyɛ asɛm ketewa amammerɛ ne amanneɛ ɛkɔ so anabɛyere nnɛ kyerɛma akɔmfoɔ na ate ase dwom no a wɔhim so no ɛnɛ yɛ ne bere da na nkɔmfoɔ abie kwa mu paa ɛnti sɛ na nkɔmfoɔ m sɛ ɛyɛ yɛtumi hyɛ aseɛ ɛyɛ biribia ne kwa mu bio
Yasaka nana kwa kubusa nana mwa kwa baba chombe so ye buru kada ji wadama ena de ye wusomani abrepa do nyina enkadem wadama e de futu na de befa afidie so ama nana ma konfo ne bia ka santeman futu amre mo nyina ne se sempre riasa e wo se nyina jesusu eni ni de tai e pro bia sante kotoko em se amamre ni amane ayeyi ye de ta na chi Serbia sempre riasa dia be koso e bi se bi bu konfo ko ya chira sisi ni package management wa ye nyina ese eye nana onya ne nkra chi ko ye no enti ne nyina ye dua o hwe ye miami beya e bi fi Holland e bi fi Australia e bi fi Japan se mo nyina do mo ni nyam e ba beta adwumadi ati e je mega cha konfo nyina se nyina nka mo nyina ba ko Serbia bia be ye e bi se so Serbia ni ayo ofo konfo sinam ya se ni ewe e si asantema obi kire Ghana obi kire ye nyina nka adwumu nyina ba ko e fa mo ayuga yo jabana na kwa kubo sama se na also ya kudini sai Mede nana kwatin. nana kwate What's Germany? Actually Holland. Otufo ba Holland 2002 no. And osi asante for onyina yanke ehumom. Ani yake ehu abom. Yati Asante Traditional Council. Ewo Holland. And then memuno no ababa ye nya Asante man Europe. Ewo the whole Europe. Ya say kita 30 countries. Ya chese nyina enti nyina ya tutu ana mwamba ya baba ye na na ma me yie ena na mese wanya ako Asante for him wo Holland Asante Traditional Council odado eso ana ese ama Asante atre otufu adaroma ye ma me yie ya be ye baba ne kama na ye je ma me kwai kra se ma me ye waye no waye bi ama ye na mamre ne amane ya chese eto aso de chese de ba ya no bia hwe minifa so a enkoso hima owo Holland Asante for enkoso hima endam ni djuma wadi ani tino ena na mese wa agbono ahima ewo Holland ondo so na djuma wo ye share wo Holland na alata for you don't to petrol no ondo o ka o ma dan no ahu bi ena o so ondo so soda light ewo Europe jina no ondo so ondo pandimu ewo honom entino ba so ba behwe nature so be no so nya contract bi wasia no so the soda line near the ade abanyese o mo ba so mba behwe no koke o mba no ma ba behwe ina Asante Traditional Council
Nana Yabeda Wase, you are welcome to Ghana. Okay, how do you see the culture? Well, it's a very rich culture, and I'm happy to see that it is still alive here. Because in a lot of countries, the culture flows away, and people have other habits. And I think in Ghana, and especially the Ashanti culture, is very good in preserving their culture. It's very powerful. But Nana say you are a queen. In your position, what do you have in your position as a queen? What do I have in my position as a queen? You mean for the culture? Yeah. For the culture. Well, I think it is very important that also the culture in Holland, among the Ghanaian people, but also among the people from Suriname and from all the Caribbean islands, that they also know from the history that this is also a part of the culture. So when I come home, I have a lot of pictures and stories, and I'm gonna share them. I find my way to share them, I promise you. Thank you. Your name, you are welcome. My name is Nanantui. Nanantui Bosiako. How do you see the culture about the Ghana or the Queen Otumfuo Osei Tutu, our culture, Ashanti? So our culture is the same like in Suriname, because I'm from Suriname, and the way we live is the same in Ghana. And our future and what we think how to do is come together to make sure that everybody that's on the Caribbean or in Suriname and everywhere, we try to make them come back home. Let them see that the way we live in Ghana or in Africa is the same in where we live. As the slave trade, they bring us apart, and now it's time to come together and to make one unity. So are you Ghanaian? I'm from Suriname, and yes. Yes. Okay. For today, I'm a Ghanaian. Today you are Ghanaian. Yes. And tomorrow you'll be And one. for always. Okay. What did he say? Me patro me nso yafra me na ensuo be ya boden onsu bu atie jenim Otumfuo Santene ne dampra no hene ana ne nkoso ne me nso me Holland. So Nana unuan moment mi amade na wo ka hiro mo Ashanti obi ka obi kire. Just ana dia me behu ne ye no eja nana ma se wa nya akose de me nue kan ye Santefo hema owo Holland ya sese ana ne sunti ama Europe ye nya asantema in Europe a ye ne e ba ye Finland, Denmark, Germany, just Europe, Austria, Belgium, Holland, ye nyina ye beka en Suriname ye nyina ye kan bomaba enti amamre ne ambani ekosi media men kan se enani da pai di kan ya wo msa me yahene nso mahunu edwabo se meni age papa ye nka take it and say yesika enti me ka tire obi bia mutie eye TV champion TV say ba ko pe minim se Holland fo mutie Amsterdam mo hwe Germany mo hwe Finland play no enyansan obi anto ticket na omumra wo ba so na obi bia ya Champions TV #1 enu tiri adamase Ma kabina se ntwaye Nana osua ba kwaba meje osuam ya fam na nakwadwo bosi me free a chance obo konfo yo na de na obeka we de wani tua se de mpenfo kan se ya mamre na du se ya akonfo am be yes anu mo we ya emra bia no se odafo betima bie kwa ma na yeyi eti na mpenfo ka bi se wo me na we yen se bi Otumfuo bepeje obe bibia ni nyina agya ye ne akonfo eso anye de akonfo anochinti eti na ejira so eti aba ya amamre ni amane e de ama odefo ama bibia so akoso na eso ye kan ma sabi o enuanom asofo na omu sole a ye na ye de a na de sabi se ni abesa asasi so ama mo hu se de ye kom ye na ebebiesa no omu de sabi o ye pe bibia afrom ho eti na bibi ni ane aka omu na de omaba ye de be ya amamre ni amane ye ama na nan mo hu se tete obi ka tete obi so kire ye gusu ye nya da biala da ye kokura so ye bank tra no mo ba beto aso